obi biara kɔ aba biom ba Attention TV so. Before ansa mɛkasa no, wo deɛ me yɛnkɔ Ante Naa so yɛnkɔ hwɛ video yi kakra bi yɛba a na yɛntoa so. Me wura sɔfo maame sɔre oh Raymond poor Raymond poor Raymond sɛ sɔfo kyekyɛ nkɔ a nka meka kyerɛ sɔfo sɛ sɔfo fa bi ma akwadaa yi ma me no wɔ brɛ yɛsrɛ nyame sɛ ɔntie yɛ sufrɛ momfa no mmra ne mu ma me hmm. Raymond maame wo te sɛ ɛyɛ m'anim asɛm so mɛbusa no saa na no yɛ wada yɛyɛ sɛ yɛyi no afiri hospital de no si wode yi w'adwene firi Raymond so na hwɛ me sesei papa yɛ ahwɛ akwaraa no ma me mo ani nkɔ ne ho ma me why Raymond ma me metie o. Mepakyɛ mekɔɛ na mebusaa no na ɔse mepakyɛ mekɔɛ na mebusaa doctor no na ɔse doctor woda hɔ bebrebe a wotumi san nya infect wɔ hɔ nom na sɛ wada hɔ nom ama n'akyi nso worɔ nti ɔsrɛ yɛ a yɛmfa no nkɔ fie on the 10th yɛnsan fa no mmra ɛna Raymond ma me metie o. Nti yɛde no kɔɔ fie. Yɛde no kɔɔ fie no, adeɛ kyeeɛ no, nka ɔresan akɔ unconscious. Nti ama asɛ seesei no, yɛsan de no nam ama dɔktafoɔ koraa asan aba ne hɔ wɔ fie. Hey, ne ho ntɔɔ no mpo yɛtua sɛn? Thousand. Wose thousand, yɛtua sɛn? Agya ka ma no, sika. Kɛ sɛnde me 200 million ɛnam sɛ ɔmo fa nkɔtɔ bɛ ne bi mmerɛ me. Ɔntwa ɔntwa asɛm no so. Ah, wɔfa no wɔyɛ akwadaa nsa. Wɔfa no ɔwɔ mfie sɛn. Sɛ wɔ mfie ɔno a mpɛ ne mfie so nyansa baako koraa wɔ ni. Excuse my language. Efie nyansa keteketeke hwɛ deɛ akwadaa yi ayɛ wɛ deɛ ɔwɔ se yɛ ayɛ akwadaa bɛda hospital. Sɛn na watua wɔfa sɛn na wotuae yɛyi ne 16,000 sɛn na wotuae. Wɔn sɛ akwadaa no kɔfa kaa ba yale wɔ deɛ wɔn ntumi nko. Yale wei deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛho aduro no wɔn ntumi ntɔ. Ɔkɔfa kaa ba na manso so yɛka sɛ yɛkɔtwee sikasɛm paa. Afei nso deɛ wɔn ahu sɛ akwadaa no wɔgye 200 million no so ɛbɛyɛ yie. Ɔdi kaa ba na ɔde ɔse 100 million nka mepene so anka 100 million ɔde hyɛ me nsam. Ɛna afei deɛ ɔse 200 million na mesɛ ɔfa kɔtɔ bɛ no bi mfa mlɛ me. Wo na wo ba fa mic no ɛ. Me nsuru mu koraa yɛ me ya. Me nsuru mu ɛyɛ me ya. Hospital no motɔ no sɛn? Yɛtwerɛ a 7000 Ghana cedi baako deɛ ɛfu wɔm na bosome no nnuro a awo akwadaa yi asi akwadaa yi soɔ wo deɛ didi atam sika 20,000 woabusa wo ho sɛ saa nnuro a moaboro so bosome yi hwan na ɛtuae na moaboro Medaase sɛ ogyee berɛ twɛn me. Wahu abaamuwa kamakama a yɛfrɛ no ɛyɛ Ransford Owusu Ansah a ne maame ne abusuafoɔ agye twi kɔ antenna hɔ kɔkaa sɛ coach wahu sɛ under age foɔ 16 years eh, footballers no eh, coach yi aboaboa wɔn ho ano a anwummere no ɔde wɔn kɔ park ne adeɛ yɛtete wɔn na ebi a nka wɔn abɛyɛ Ghana Black Star. Footballers nanso Kofi anto ata. Akwadaa yi sɛ ɛyɛ coach ɔda wɔn anim a wɔhwɛ wɔn so no wɔfa sɛbe ne to. Akwadaa yi I don't know eh story no sɛnea ɛsi teɛ deɛ but wɔn de kɔ pie ɛyɛ ante Naasoɛ yi a na maame no twa dwaagye sɛ coach no afa ne ba no to. Ɛnnɛ ah yɛante asɛmpa ɛyɛ Ransford Owusu ansa Wɔatoa nananom wɔn nseɛ do na ayɛ awerɛhosɛm paa. Ne nyinaa ne sɛ, ɛɛ, sɛnea coach no faa ne to no, ayɛ me sɛ ewikini ma ne bubu gu hɔ a, wohwɛ a, yɛde no ba antenaa hɔ, wɔntumi nnyina ne nan so nnante. Ɛnnɛ ne maame gyina afidi ntintan so de to amansan nyinaa anim sɛ, ɛyɛ coach a ɔdii saa anyinammerɛ asɛm wei Ɔde ne ho aka nwura anaasɛ wadwane nti wɔsrɛ aburokyerefoɔ, wo a wobɛhu no ebia wakɔhyɛ aburokyire, ebia wakɔhyɛ kokoo bi mu, ebia wakɔhyɛ hefa, wɔsrɛ obiara. Maame no koraa deɛ ɔde sika ato so, ɔse 50 million. Na 50 million no, mewie a mɛbisa eh, camera man no sɛ ɛnsua anaa? Ebi koraa ɔno koraa nim baabi a wɔhyɛ. Ɔba akɔtwe n'aba 50 million maame sɛ ɔbɛma wo 50 million kɔ na kɔfa ɛyɛ coach no bra na wasɛe n'adeɛ aku akwadaa 16 years Ransford watoa nananom wɔ nseɛ do asɛm yi ɛyɛ awerɛhosɛm ma yɛnhwɛ mmra. Abrɔkyifoɔ a mowɔ hɔ a ewiase afɛnɛ nyinaa mo kaa ɛwom Ghana mpaninfoɔ mede kookyii baa so wabu me ba Ranford to agu mu aban. Mesomae sɛ yɛmmɛsɔ case no mu, wɔn antumi ammoa me, me ba no awu. Enti Ghanafoɔ a moka bi ɛwom, mede Kwakye, why wanted, wo a bɛkye no aba 50 million. Aburokyifoɔ monsɔ case no mu, Ghanafoɔ a moka bi ɛwom monsɔ case no mu. Mede abɛto ɛ sɛ wo a bɛkye Coach abrɛ me 50 million. Momfa mene sɛsi, monkyere mene me sɛsi na mommɛgye 50 million. Coach yi, sɛ, sɛ, sɛ mensuro mfɛle anka mɛbi, mɛka sɛ. Ebia na wɔde akwadaa no sɛnea wɔfa no to no wɔde yɛ biribi because ano ɔden sɛ wofa akwadaa to saa ma ɛ damage no ma ɛde no kɔ ɛtoa nananom wɔn nseɛ do deɛ ano ɔden. Na akwadaa no nso 16 years deɛ anka wano atea ne sa wotumi tu mirika bɔ bɔ. Adɛn na wanka nkyerɛ wo maame ntɛm na ɛkɔduu sei ansa? Mɛsɛ sɛ wode wo comment bɛba Attention TV ni aka ama wo kamakama. Makra.